me were futu bi ampesa me de ma me nuanom mma hwe oba se wunya kunu wi be ma ware wa fe na ba be ye adwuma no te se obe maintain be ma na ma na be ma be ka wonsam unim wunya ware wi na refi ho nti kasa bi atime kasa kire be ma utimi tu cheek bi di man utimi ka asem ma be ma no reho ba me ka asem ya so yonko ba bi sa so wa abonten na onim kasa nim obu nti se be ma no kwhia no utimi de me pa acho be ma na ye me de hie odi kasa de timi ne be ma no kasa me ma wati ase se be ma no timi de oba na wo pa acho na odwo no compare na yire wotifi etore bia na sa oba no kura value since ana yire no sa oba kuro na so osika won fensie otimi ekire be ma we se won kire wanne ma mempe kakra mfa ma wo esusu wa ye ware wo no wo bia na de asie nti ba ne sa na be ma na value sa oba na sene wo na ti sa oba kuro na so ni bufu no wo kasa ni tone awo fom nti ufi se wukunu ana wo na ye wo obai na ye wukunu a edie na nka badwene hwe ema se podua anka na ntwe to a sa so na anka konfuensem ana enka konfuensem ye ware wo wi a aware na nya permanent afi na abaye adwuma wa anya adwuma yi a be ma no ware ya na adwen besesa obegyaw enti ma wei enka wotirim onyame nhyira bye bye.